ene me be kan wasem bi yewura ote kokoso otumfo se tu otosu mienu eye kro be Asante kotokon na otosu dunsia abra broni pese obetete Asante mamu no na anya yie no na wa hya ho fa ni mfi adwo wotwe no yewura de nsem bi tudwa eye nsem benya sansam no enene me no wo betie ansa na me de wakọ ofen so no ofen so foi muntie ofen so mabunu mo amose mo ye mabunu mo afu dwene na amose mo ye mabunu na mo te fen so na mo se BBS na mo nte ase so won nte ase a ewo so obama nhia na betiem emfatu mi bi ani ho enhye wonsam Asante ya Asante Asante no yewura ka osemede enipadom ni nyina bi ana chichire Asante man Asante a me chichire ye no me ko baabia ko fa adom ana de be chichire Asante man ye ka kwadane a wote ase kwadane wote ase wonte ase a ewo se ubisa ni echire omu enti nkwatra fen so emfa tumi bi nshonsam tumi a wuni emfa nkokeka nsam a eni kwa asa woka yewura ne Asantehene yentena ho makwakahwe apa bi sabe edua ho mira bi entena ba bi no ankeka de eni mu eni so woka enkyere yen enna na wotwetwa mu no na wotwemienu atwa mekan me se ayete sa dwom adwom no se ye bo ne ya ankyera mo sa dwom na ya bo no enya dwom a wose ye bo mamamfo ti a ne ekoso bo a na tamamfo tirim ne toni patrim ne ni pa fa ne se bia bru se bia kronto se bia brawa sa netie na so na nte sa nante sa ba kokura enne kwakufrem pa manso don kase ayene Asantehene akọ aburubro na meti hayi minima badwafo na nankra wa ha enne osepe wasa kwame tetreku osepe tetreku wasa kwame wagina adwa teacher Safo Kantanka wagina adwa nanadu aburubo kosua onso agina adwa enne ye bedwudwam ofen sofo mabunoi tumi amowo no a mo se yenjaamo na muni mrantu asem no ene me be mamu ahumu tumi a mowo na sebi aburu sebi akronto sebi abrawa Asante ya nchichire ne kwa yewura wa chichire na Asante man no wase wodi nipa dom nyina na chichire ye wono ne dade kotoku a adade wa no dade kotoku a dade wa no ye kase bibi wa bibi ano a chese kotoku no ye dade ene asan de dade asan ye den ahya no ubeda bie so unta hunu ba twere bo ane ho bo atuduro no no woni tuo okura tuo ene afna ekosa woni Asantehene yentena ho sebi eburu a sebi abrawa sebi akronto emu obi emetetia achami anim na sede midin kan aka kyerem no obroni akwasikokọ oba Asantemam wa afi apem ahenwotwe adwokunu nsia woba afi apem ahenwotwe adwokunu nsia no na sam nyina ne se wode dom efrimiemia etise Nigeria, Senegal, Gambia, Sierra Leone ede ba abeto ahya Asante so South Africa abibrem atoye anafo wodi sa nipa firi sa miamia nyina asrafo be se
empemiensa ne ahanu ani akire so de omo ba abeto ahya Asante so ewa bra na Asante mo bo ano ho so opese okosa ni nyina ne se obroni ni mu se Asantehene woni ne haw kese ewa bra obetena skampo ano oba so obedi dwa no atonkoa na obedi dwa ewa bibima mu a na sika kokko na obefa no afa nkoa ka ho na obroni baaye no Asantehene wo woni man dada ento ye say enko befa Asantemano mu wo ye awantimi wafe apema henwotwe adwo sonsia broni ane friend Segranti Wesley Asantefo yentimi moni din yenti ne friend Segranti wodi domanim eba say wo beto ahya Asante so no abekon no afa Asanteman e de akọ said ebe ya broni betimi ade Asante so abroche hima e betimi ade Asante so wo bekon ya anya biye wo kwaye no yeseman wantimi ani nkunim sa akọ wachi biem na sa akọ to hye wo mso biem kọ hye wo adan sa abre no ye de bambu ani atakwa me ne te kokọ ni si ye dan wo betwa agya tomu ebe hye kumase wo hye kumase Asantefo sa nsole ye sa agichiri kumase e ma broni hu se ye ni eden wota se dwene ho awante ase ene wa fe apema ha nwotwe adwo okununsia wo san so bobo adom ano e de won ba kumase biem so oba be fire hene kese eye nana agima prempa odikan no de na firi Asanteman mo ne nana ya acha obroni baaye no nana prempa hwese de obroni aboa ne ho no Asantehene wa amoa ne ho a wosidabi wakacha ne manfo se mimanti moma broni mfa menko mimanti no te ase sikadwanti e so omo a ho sa okosa na se broni to hya so a na kire se wa hwe no odi uso a na kire se wo be fa sikadwa no e de akon no tie fa Asantehene nana prempa de ne koi broni de ne koi no wo koi no tena ho hu se Asantehene no de ne kono kura no sanyi wonu na ne huhia ebiseso owu ewo baabi a wo na Asantefo betena Asanteman mu ha edi nipa foforo edi na ade edi obuo ne anidie na ode ma na san de ama no eno na broni ba aseda bi saade a me ba be fasika dwa akọ ena kofa ya Asanto akon baaye ya Asanto akon baaye enipa binom ayo mo ho dua broni ekodi broni achi ayya mo ho saa wogwa broni wodi broni achi na me nim ba bia sika dwa wona minim sei saa na de na ya Asanto asokoye ye koye ni broni ye nyina entitimu no anya yie wodi na prempe saa bai wo baaye no wo hye so wo chichira Asante nkabomu anya yie a wo ye ogusu a wo chichire na wo bobo ane dom ano ana odi free na prempe otosumienu baaye obaye no obekika ni nyina de atete apansam nyina okeka bomu ene ye friend se brofukasam ye friend se restoration of Asante Confederacy eno na nkyere se saada na Asante hye ase ewo busumi a edikan ne de tosu aduasa baako ewo afe apema hankuno aduasa baako mu eno ena Asante ne prempe edin hye baaye me catch was bra Facebook edi mfia dwo wotwe no Asantehene otumfo setu otosumienu unse Asantehene wokọ no waba okọ no wadan no no aba wo ba abra otosu edunsia no ene ebefe no opem so osetutu a otosumienu krobia Asante kotoko ne otosu dunsia no wa hya ho fa no ensem odi tu dwa no atiefo yebekọ akotie bi ne etie wi a yebekọ ofen so na de offensefo e ka no yeso so ye wanu yie bi a ye de amom enti atiefo mumla Facebook otumfo setu abebio wote ho eno no a Asantehene wo ka ne nsa
Abrofo ba mai ni Asante to betase ele to kwa bi ana Asante de to kwa ni ma bi oba ya wo busa no obeso chese ye wo chese enye na nya de a ne so yeti bi so mani so I know chese afi atose ene omudi atuo ni ade ba aba man mu na juma odikan na to odikan o yese wonko ni manti what na ho ba for dem no ni man atra eni ti nya ye friend o manti get ne possessions say ya pay ye the cost for free idea say free to buy ya Asante for 2 million nyina be free ho no ni ya so see nyame ye yin free ho dia Asante be 2 million be jo yɛne ko wie yɛ no na afɔ mu ne sɛ da bi wɔn amu dia bra wɔn so yɛ hwɛsofo na de Asante kra pa wo mu dia ne sikadwa aso ko no sɛ yɛ ya na Asante da tias ɛno wɔn broni a wɔsi abroche hima na abroche hina na msa pa sɛ afei de sikadwa no ane emfama no sɛ de wɔn so ntan so sɛ de no Asantehene te so do pepe baka emebe nyina ne ayese yino din na ma to aso yese da bi se mema ntimi nkwa me de akwa masikadwa Asante akwa so ba akwa no Asante fo ye ne abi ne sa kwachi abrofo kwan che ye chiwade so the mighty moment we did so so the fire Asante akwa na ho ewo sections ho so what they went to me ama and na sabai na pa ye wo mu se ani wo mra Segranti ni so simate to me ma meko obedu ye na Asante force ye hine na aba ni pass for bias one chance Branti no Asante force ye hine na aba oba ye ba bi esikadwa wa ne esa akwa ne esa wa de ne bedu ade edi ko sie oba ya ne esa yi ba ye rodi san kada oba ye no no so hunu se ne ma tete apansam kuma se de o kida po mu ansa oguso wo ka Asantema de ana yare fa no a wo de ko ye
One the brony everyone said. At the end we are moving again. One who said we are moving again. No something about to schedule back. We need more Osia Brutrain and our Noaladi, a second from Brutrain Casa Debbie. Saja woman in your dear, woman as in the city and Nora. Ronino buy and not smoke I and said. Sound couple we are ye. And yet, Nanny ever and not the end said in the city and son, yes, I should. Anyway, as a son said, you must share, son, as I shall. I got prepare or just me no over. Sad CP money, Asante said, and that one was at me, was out at yes. And not my class, yes, I can't put one eye about one. Yet, you know, and him says he can run here. Yeah, and it's a material more from me, Miss Mirano, not for me. If it's a sense of your son, I'll come for. Sana sana fene and also beba. Asante offensive beba. And no that's here. And then you are what you say Bruni as a boss and on Anina. My friend was a mumma in time. As I said, Mumubi, Yaya, what you want, Mumubi, Yamano Grandma, Mumubi, and Yakuma Fasu, Santima will be all service. Asantehene be cast one way, no. Sani, she said no. It's never. Sanity. Woke up my wife, but you know what your son were no. Sani here, no fitias here. Come on, Sani here, no fitias here. After so what you were born in Yasantua, what you were born in Yasantua.
It's Asante my donta. I didn't know what dream we have from home. I didn't know what this come home. I didn't know what in control over Asante Memo. Didn't be for Kukuton and no crack. Name was Asante Madatas. I didn't know because with Asante Maya Yenting and put James and Asante. And then Jim someone you are more running enough for no Christmas. Who you are here to get done as Antimadia Manina Hawaii. Santima one address get down okay, the emphasis to me when you are here. Jessica down address Santima. That's okay, no problem, catch up. No one no crack. When you are here, no one no crack. Let's me buy and make us some of the machine. Some of the machine, no grand by it. And jump on to put that. Yeah, I'm a Jessica, Sigana, Santimandia, and yet you're touching on the mayor. Asantehene. What else did your mama have? What I know some day. Was some day. Santimana, I am a sir. Sigadana, I am sir. Segranti, show me my sumame. And Mammy, show any my dear Macacho. Pajana, I'm some day, I see some years in our neck, Abu Masma Santima. Getting no granite dog. Maybe I am side terms, I'm with you for 2 pounds in the granite by my man. Son, I'm here from yeah, at the end, Baba Kachemi. And when what's him for some mature so. I like the NLM. Yeah.
ni sika bua my NLM party ya di man than UP. Train the farming from and so I know that you know UP no sir. A chain one was it a bit. Asantehene baby, I'm telling you about Jumanzo. Yeah, the man for you was a free now promise my buying. Was the free now promise my buy also. Yeah, something of a guy has at 5 between at them. As in your son, the woman is a buyer or the owner no couple man a my year. When you go by a son or no, my son, I made also. A buyer was one Asantehene, one in the year to Mamma. My Benny Rollins, woman in the year to my Benny before by a minute, Juma. Casa was here. I in Fian or Tian or baby on Crabrahan or bedding foot. Yes, very free. They are not to mention. I know the one as in your charge to pay and to make it. A chain will run up here at a Milson, so and the name Mahama no swapper. A swapper, I see fear 90 and Ghana is again, I see the Ashan and Sa. As well, one night, Remain. Yes, one night, to say the neck before you to say the number say, once a day, as in Yaka. Upon Niba upon it, upon the minute, I say, I bet when you're fine, I bet you can, when you're sure, Sikano day, and I want to my dear. Baby, I'm a channel. One more about Yammy at all before Frost Baba, Yanna Bayajuma. Baba, yes, Yanna Bayajuma. Party bread, party bread, or buy and never say it. What's my friend? I don't know. Watching them, some here from Asante. I am for going any day, to also something. Sabin say, yes, Shamra, any money owners will be to offer to me, and Yamania and Yamra. Net or Yamana.
Yeah, the first thing yan shi sai wo ya de shi da akonya no to wodi dwa to akwase mo hima hwe mo yi ba ko wache ya dwe woni pa no so wo munya jintum na do do na jintum so no a yeah so pa on na ikodi hine no ni nyina na ya kan wo san ayas ahimfia ha mo wa san ba ya ahimfu ebonya so fo no nyina be gira ni mo ahimfia Kusano baku za bema no imana yino ne bena na mo beno dinu wasam ka yes ne mo fo ma de enko one no more affect for some. Yes, one German court and can assembly. Not to come here and a Muhammad was half a court to carry it. I just say, upon me, yes, or not try yet to so on no sense. Woman like a hobby. Never buy. Who broke on your net the alternative when I know two to missions. Doesn't perform the net to come on. Now, what me at our cassette to know to walk with you? Wouldn't you walk with our heifer? It's not for the energy and any of his own paper. Wouldn't you walk with your radio for me to me. Radio near you, so who didn't radio? If I don't know, uncle was a coin, send out from in week and also send out there. I said that the radio knows what is getting near cut the infant. I'm a grandma when you move at the radio, so near your car, Asantehene, I'm in Franca. That's a moody man, I don't know. Yes, Asantehene, Aquafa, or Hinabasio. Well, very young yan here. As a minute, Marco Fort, maybe the aqua track. Make us as an
Munya se ready by him na so mo boko no. Yeah, go see him to go here. Go be a far papa me so satisfied. Was an idea I would then fear your dream. I think it am I. Asante the drum yara gonja foka home and principle da gomba foka home di nyina na chichi na foka na mde chichi asa Every gonja da gomba ninya me go for Touch my enemy at the trial. Ah, no, and Tibia over Baba came. And couple money everywhere. So say at the year at Jumayon here. Catch up by the set. Asante 4 years, say it will be for supply and farmer. No. By the set, so Asantehene so young when Asantehene net to send an Edmano, I have an idea, Mano. Does he have any Yamama for name of the Edmund so Asantehene? Penny and Kiran Fanko. That's what me she was a poor come for ever boy any about the camp. Yeah, but there was a person. Maybe if you near back near the mind. Say, if I can't get back on the I'm no problem. I'm not flyers and I don't know how. Saji fogu nyagwasio cross atinadwe tinasingen. Saji fogu nyagwasio cross atinadwe tinasingen. Otokoni tinasie krobia hine tinasingen. Otokoni tinasie krobia hine tinasingen. Mema krobia irifia mane kotokingen. Mema krobia irifia mane kotokingen. Asante chantot mo champonu fungen. Asante chantot mo champonu fungen. Asante sese
siebo sementien. Asante siebo smotitien. Robi Asante na dwe tina singen. Robi Asante na dwe tina singen. Asante tue mi modi nwa wisio. Asante tue mi modi nwa wisio. Why ne benya sajuso supanini akwabak masika pobane wo. Why ne benya sajuso supanini akwabak masika pobano. Obinya sebi anko baby. Obinya sebi anko baby. Amen no tell if you about them lefie tina singen. Amen no tell if you about them lefie tina singen. Se wani tof moje ngen. Se wani tof moje ngen. Wonderful that you mo champion fungen. Wonderful that you mo champion fungen. Oh shoni koyo. Asante kwaje. Oh shoni koyo smatitien. Aja kwajale na dia sadungen. Aja kwajale na dia sadungen. Akusi biokum blood mo champion fungen. Akusi biokum blood mo champion fungen. Aja kofi seye frampono dem le ferisi. Aja kofi seye frampo dem le ferisi. Osai tutu mi modi nwa wisio. Osai tutu mi modi nwa wisio. Why ne benya sekanti che sakra butu a woni butu America wo mo mukabu. Why ne benya sekanti che bo che dan kwani se wa Asante baba no. Binya sebi anko baby. Oh binya sebi anko baby. Baba bakana ne frampono dem le ferisi. Baba bakana ne frampo dem le ferisi. Mi mo jabindo da ko yadungen. Me ma jabindo da ko yadungen. Yadon ne dia ko boji jota touch mo champon fungen. Yadon na ne dia ko boji jota touch mo champon fungen. Oto sika sama na jeja kungen. Oto sika sama na jeja kungen. Eja kwen bo bankro jun frewo. Eja kwen bo bankro jun frewo. Na frewo frampono dem le fa o. Na frewo frampo dem le fa o. O pokwali modi nwa wisio. O pokwali modi nwa wisio. Why ne benya seja cho poku pani ni echa ikwan ba no wo. Why ne benya seja cho poku pani ni echa irikwa ba no. Obinya sebi anko baby. Obinya sebi anko baby. Asini eja mi bo yichmo champon fungen. Asini eja mi bo yichmo champon fungen. Ime echa ikwan bo smenitien. Ime echa irikwa bo smenitien. Obi enta ko pepingen. Obi enta ko si pepingen. Ento di me cha vote mo champon fungen. Ento di me cha vote mo champon fungen. Obi ka sibling pon bo smenitien. Obi ka sibling pon bo smenitien. Obi na dwo tina singen. Obi na je tina singen. Lo ko ni pabi ko di fata blofo santo di fata ni bingen. Lo ko ni pabi ko di fata blofo santo di fata ni bingen. O klube da to plebo mo champon fungen. O klube da to plebo mo champon fungen. O ko etiblin pon bo smenitien. O ko etiblin pon bo smenitien. O kruga kana dwo tina singen. O kruga kana je tina singen. Ashe frampo no dem le fa o. Ashe frampo dem le fa o. O babla di fa di me chanfo tete janku da bungen. O babla di fa di me janko tete janko da bungen. O fosu bi mana abuni abungen. O fosu bi mana abuni abungen. O ko ni to bo fo afru bungen. O ko ni to bo fo afru bungen. O ti ko tene ko si frimpon ngen. O ti ko tene ko si frimpon ngen. O ko ni nedia. O ko ni nedia. E do do bo yichmo champon fungen. E do do bi won yichmo champon fungen. O do bi sai na jaja kungen. O do bi sai na jaja kungen. Plan chipani si bo si akwamu akwamu mpofo no smeniti arisia. Plan chipani si bo si akwamu akwamu mpofo na no smeniti arisia. Ko to ni much mo champon fungen. O ko dia kresi seble to ni much mo champon fungen. O famina kese ina no smeniti. O famina kese ina no smeniti. O gabe kese na no smeniti arisia. O gabe kese na no smeniti arisia. Asia sokwa. Asia sokwa. O sei tutu ti esa dum le frewa. O sei tutu ti esa dum le frewa. On kasa chebo mofo. On kasa chebo mofo. O pata ku chire ku aje ku abonebo. O pata ku chire ku aje ku abonebo. Evan ko dia brani bonu se. Evan ko dia brani bonu se. Dia ton te do fota. Dia mo se do fota. Yo prima ku suna kwa mo kwa media wisi. Yo prima ku suna kwa mo kwa media wisi. O kasa de na dam latifi. O kasa dia ye ni adam latifi. O se fa chem na kwa yen. O se di fi ama ni chem na kwa yen. O fo chem ni bi eku mo kwa mo wisi na so nya fa kwa sen. O fo chem ni bi eku mo kwa mo wisi na so nya tra kwa sen. O bli kwa mo ko tie ni se kungen. O bli kwa ye mo ko tie ni se kungen. E me ko tie mo tini po bi asmani. Po bi asmani jo ti so mo chem so. E me ko tie mo tini po bi asmani. Po bi asmani so ti so mo chem so. Akwa dia chem akoi.
Kwakwa de tiba ba mpa so bi akro no. Pẹ̀tọ́ jẹ́ fún bẹ̀rẹ̀ tó sọ ọmọ ọ̀chàm so. Kwankwa di akyerẹ ma kọ́ọ̀ì. Kwankwa di akyerẹ ma ba mpẹ̀tẹ̀tù mi isu bi akọrọ no. Ọ̀pọ̀nso hɔ nu firi kan ṣe ṣe mpẹ̀tẹ̀tù mo tó fún bẹ̀rẹ̀ so ti sọ ọmọ ọ̀chàm so. Nsọ́kọ́ ni jẹ́ nfíà mi ya bùrọ̀fọ́ ni jẹ́ nfíà mi ya yẹ bíébíé mọ̀ fúlẹ̀ wọn yà débi àtọ̀mọ̀tọ̀mọ̀ ní ọ̀pọ̀ fúlakún. Ẹ̀tú jẹ́ fún bẹ̀rẹ̀ tó ti sọ ọmọ ọ̀chàm so. Nsọ́kọ́ ni jẹ́ nfíà mi ya bùrọ̀fọ́ ni jẹ́ nfíà mi ya yẹ bíébíé mọ̀ fúlẹ̀ wọn yà débi àtọ̀mọ̀tọ̀mọ̀ ní ọ̀pọ̀ fúlakún. Duja fi bẹ̀rẹ̀ so ti sọ ọmọ ọ̀chàm so. Ó ṣe kutu ọdún kutu ọbẹ̀ kutu ọkọ yàtí ẹ̀tì bẹ̀dúró. Yàtí ẹ̀mú tìǹbù ọ̀fọ̀ ọ̀ngọ́mọ́. Àǹtí kyẹ́ bẹ̀rẹ̀ tó ti sọ ọmọ ọ̀chàm so. Yóò sí kutu ọdún kutu ọbẹ̀ kutu ọkọ dànsí àṣìbẹ̀dúró. Yàtí ẹ̀mú tìǹbù ọ̀fọ̀ ọ̀ngọ́mọ́. Àǹtí kyẹ́ bẹ̀rẹ̀ so ti sọ ọmọ ọ̀chàm so. Ọ̀sẹ́jì fọ́gùn nyẹ́gbọ́ sìngẹ́n. Ọ̀sẹ́jì fọ́gùn nyẹ́gbọ́ sìngẹ́n. Ògbésọ̀ tìǹà dúró tìǹà sìngẹ́n. Ògbésọ̀ tìǹà dúró tìǹà sìngẹ́n. Woku bɛdɛ sɔbɔ dem le fa kumye gu ɔsi ɔdum na kyemera. Wado 4.7 FM. Amabili fi kɛseɛ mu. Bede. Ose tu yɛ sɛ kumɛ yɛ dɛ. Okuna ɔdum ɔfra ba yɛ. Okun bɛ nso mu. Okun bu ɔma akɔdwe wura. Okun ɔma nsɛ bɛrɛ ma yɛ na. Okun bɛ nimɛ kaasi yɛ anwanwa. Ose tu kunu na wo sumafo. Okun bɛ jɛnti mansa. Okun tabi sumafo. Okun masa guni fɛni ya. Omi bɛ kutu kunu. Aba suma bɛ yɛ. Ose tu tuna kanya ti fi wuju bɔ Wa kunu nuya. Okun kuro ko ne kira kan ne wa Ose tu pasi ya. tuna kanya ti fi wuju Okun bɛ bɔ. wuli mankata. Okun bɛ ni ti kɔ. Okun bɛ sɛ ŋun edu jɛnfi. Ɛna okun pɛtɛ tuma te fo ase. Okun dama akusi. Okun sɛ hwɛ bi nu. Fiti edue. Fiti edue. Wasa no na fiti abomofo no. Wasi buo mi sɛ gya nuru me. Na mi sɛ sɛ tu afiri mi yie. Mi sɛ mi to na sɛ tu na fiti no. Wa ma akoko ato sima ma osi edi o. Wa ma da fiada. Edi fo fie. Antu de nkyira mo akwata. Ame eduko so edwara ba mo. Eduko so edwara ba mo sɛ ni o. Ame na fele bo din bom lane. Kokoro nya. Ya kokon aye nkonya o. Enu sɛ tutu. Enso wa bɛbɛ sɛ so a. Wa ni place sɛ nkra wo. Wa kum gya ma di nkra. Kunkoje be mpa so aka ho osasam ni ntimi ni be me ntoma pa me de afra wa kumputa kwa kwade brafo entimi jakali wa sesa ne ma ne do ma ko bonu fe yase wa kum safo wa kum kwayefo wa kum odo ama odo asa wa kum kwa nche reche ma kwa wado wa tutu ametu akonfale wa fro esi atopata se ma bo control fi an se we se nko da wutiri mo tiri se yie Every high opem so 104.7 Amamre any amane no wasugusu a utie no abo no nwotwe apa ho sima du miensa sede madin kan aka kire no memenda nwumre bia ebo no nso pepepa na do afidi ato opem so 104.7 no watie amamre ne amane me simpani aka se enipa bia se be ebru se be kronto wonim na amamre ne amane no wonam a wote sebe atente huo bi a mframa bɔ no eni na musa ohun ba bi okoto na mframa na akogya na to ba bi yesi se o ma awura fi ukrom hina ben so a wo yira e odwabɔ ase so wa hu ba bi a afiri so a unhu ba bi a wo kɔ enti nananom ba bi a wo firi ne hene fa na wo kɔ wo ye kaniba a sebi eku sebi anya ado a santini ba wo na sa wote ho na de etie yi sa wo se umfa ni die eni obuo e ma de otisi kadwa so a na sabe wayera wote wo fen so sami ye fin so ni ba na afra wo sami ye fin so babunu a asami ye ya enti no mabokuntunkuni mu no nan kama sebe mani mfiri baabi mra na wote ho same ye fin so ni ba mabedwafo mema mo akwa ba biem na mabisa mo se dia na ekoso wo fin so yi teacher kantanka yo wira hosam ana ekoso offense yi ene say ade asabe yenhunu bi da yanti bi da
firi tete odman kuma ba de na yehu offense offense nka yehunu ye mantie a mofra mo ho mamuru de enka mo bi meka Asante na mo masori agina se ye ko age Asante we de mo ana mo angasa mo fra mo ho baburu mo akeka mo ho abomu ahura gina kaseti Asante ye niema na dutwam eti Asante enti ade asese wo mo hunu ne se mo ya mabuno mo ya nkokora wo mo abeka Asante kotoko hene ne de mo ka Asante man mo aka kon yese kro bia Asante kotoko kum apem a apem beba ya ne nipa bebre nti ase na wo sebi eburu o sebi anya ado a wo ye kaniba wo ye santeniba a wo se ufiri offense emu ani nkɔ no hwa na de maamo ye ka offense a ɛde na offense ka ho ho ano se emu ani nkɔ no tumi emu ani nkɔ no gina bre no unya ne hene na nankra dia kosu yi ede na wo ka kakra ben na wo ka fa ho that's minua eniama bi wo ho a se wanto obo ase a wo mum no obesai niama na mfoni a ye hwe yi ade a mani gye ho kase pa na yewura kasa ni nyina no okaya di besi se kroye ene nkabom ene mpuntuo ne nkoso nti ene nti na ade a oye no afahye na oye no ofre omu se omumra na de omumra fie no onkai omu because mpanimfo se kakaifo na ti yewura atimi akai wo mu se aha ne yefre na ha ne yekɔ na yekɔ nso akɔ wie baabi a esese ekoko wie enti o haw pa ene sen o dadwene pa ene sen eti se o ofin so na wo ye ohene wo ye chiame wo ye babunu ne se o nti bibi ase a ehe na se otutukɔ yesi se wo nana ka asam kyerɛ wa unya nko ka se mkobusa maame dabida na wo maame ne wo nana hwa na ba ka ne wo nana na ba wo maame eti dia wo nana nim no wo maame nye de onim eti so ope bibi ehu na ape bibi ate paade a gi se okubusa wo nana enti offensefo emrantie ene emaba ene mo anwa sore se omo pese omo kire se omo ye mema no omo hwe bibi ye na de tie ne se on se aboa bi ye frɛ no nitrifo na sa nitrifo ne mpanifo kire se aboa no otimi de ne ba bia timi nante ekose de opɛ na sa nitrifo no nso so no so wo hwe a ne busuani nso ne so nso no ebise omu bia ni nyina omu na ma omu de omu ni ye den omu de omu tire pempem ansa no makɔ akonya ba bia atena anaso makonya ba bia ada eti de ekoso ne ade ekoba ni nyina no mu nyina no mu de muti ana epempem mo ayese nitrifo ene so nso no eti se obenya ba bia atena gise yewura because de ekoso bia no yewura ene de mamo eti mo hawo ne sei na mo se ne sei se mo be soro agina se mo be ye bibi ati Asante ne mo nko ema Asante eti de omo ye no omo hwe ne ye eti se omo nya obi obetu omofo a afutuo sebe ewo obi atirim obi anyame ma obi adwene ma obi anyansa sebe ena sebe jimi no so ewo ho nanso ubo modin a wo de to nchan a wo de adwene ya ade ema ne yeye enti de America ne se enka achi omunsan omachi na de eso omo ya efata na bu Asante man de mpuntuo ekuro ye ne nkoso ebeba se de ye Europe so hwehwe no ye nyina ye mfa ne sa na wo ye be ma bebre a ye kugyaw me da so ye be ma bebre a ye kugyaw osepe tetreku osai kwame mami musa asem ye ka hinsie ani ahintu a krobe Asante kotoko ene ede na ka wo yo ye ka ahinsie ni ahintu a ye ka hinsie ni ahintu a ye ka ahinsie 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 ni ahin
as I say, the decay office so here, office so mine as the maboon. I'm right in my bar, office so any Asante Mamuna and Ghana. So who's it? The decay or Santi, any teacher Asante mine. The tossing you know. Krobia, oh, a bushina, a dimuhine. Nase Sebia Cronto. Umami, and ye or this year. Up him so. And I say, I won't or this year, or this year. Na CSC or Hinia, oh, Krobiswa. Krobia Santi Kotokohini, or Kokro soon Cosihini. One casa na musimuhini, one a munim abusia, or Krunmo dihini. Na Ohima and Oyuhini. Na moi muhini na moasi muhini wiano, or your Krumo hini. Nance on Yahini was antimemu, this as Antiagin watum. As Antigin Begin watumu, nature did not bet us Antihine and Masantihine so agin watum. Now, San Asantehene Begin watumuno. Obi said Bisamo, said moasi muhini. Or anyway, na mopeno, the mukrum ho, embra, emma muquine, emma munina, more peneso, honest out anyway. And sana, or no, Crobias anticotocohino, what you saw in Natum. And tea, Uba Santimem, as the Uba Mensia, and I say Asantehene. Nase onu ji utumu ana santima nyina ji watum asantima ji utumu pe na wa free ahinie mu a owo okuro num nu abeka fekuo a ye di kokon e wa santima mu ho enti se oti ukrom na esi ohini a wonka fekuo bia ho na mo wo ba na se ye ji utumu a I ti said aban e gazeti wo no asante ya ji watum efi se Asantehene aji watum na mo amuba na mo betoto mo ho ano se nana enye ohini we na yi no ni ade dia Asantehene entimi free mo achi enyi saa hene no ntum ne mo mo de mo pe eyi ohini nam de no ba Asantehene gi no tumu a Asante ma gi no watum that's a blue Asantehene onko obabia nkosi hene na onko babia nso nkotu hene nti se de musimo hene anase mutumu hene ena modi ba ma Asantehene aginu tumreza Asante manyina aginu tumu ena obi kan say how you said there was ese okete no Up so. that's it said you saw okete sana adaso said the Asante amamre ne amane esi tie no unse ewura sai kwa me kasa no se so ma me anwo a wanwo wanwo de hia wonye de hia ti sabi eburu sabi ekronto a akonwa bia da de hia busuam enti si yeyi hene a ye hwese ade hye busuanum ene ebeyi obi edina firi edina be kire yewura enti se mpo kura no kuro ne yi obi na se wonim na se wonya de hye ne edina beduru yewura ne yewura hwehwem ne ehu se sa nipa no wonya de hye a wonye ne ntum kura bia Asante kotoko hene abra oso afnam wo bosome nan ni de toso adwonu nsia e wa fe apema hankunu adwo kronkron mu e si bibia kye na Asante man e wo dwabre mu no o ka kye na nanom nyina sai me de me se e na e ba besom enti me se no sakani kasa me se a teacher kantanga no opeso o kire sai eno kure ejeze me se na me nkase ese ejeze mbede no kure ansema madwena ho se no kure nko na me de besom memai na sanso no oye no na se man fa me se amu Asante man a na me tontam kese ti na kire se wono wotena mo obi etutu anoma ho edi be hye ni nsam ebe kire na kire se wan fa me se anya dwuma na kire se woto ne ntam ti won tena ho e ma sabi eburu sabi ekronto obi ntutu anoma ho emfa nhye nsam mebuza nsam iwura na we ye de anoma ensida yo yanka hu se
adibia Asantehene eye bia no enye ono nko ana eye oda Asantemano ene ode ye de oye Piao. na ansa na obeye nsusu wo bua Asantemano eye omo ededa no ya manhene ene omuhia adwena ho ansa na de obeye bia waye enti se ofenso enimu a omunka hu se omutimbi ena de esiye omutimbi Asantehene ofenso ka ho so ofenso hene ekone nsama nkyire mpo a ne mpanimfo bi ebesi nanem ne hema enso wo hobi ama obi aka na dwene obi aka na dwene wie ne ko wie se de dodo no eka ye no ohene ede na no to so a ena eye adwuma saa bebepe na sie na Asante aka sama manasi ne ya wie a na mo mabunu de musimu sai Nana. Nom yewura. Wo kasa no kansam pi. Sansam we nyina yewura de tudwa. Ewo opepon. Bosome ne de to so adua samba akon. Ewo mfiempi mienu ani duba akom. Sabre no ena yedi ye shefa ebra broni peso obetete Asante enkabo mumu na anye yie ehumfie adwo wotwe ena yewura ne nananom hia o man hia dwabrem wode abanwa ebaaye edi sansam we nyina to nananom anim na sabia bru sabia nya ado a abra won from say won fensufo mabunu ehia mu no amokofa akrata bi epe krachio wonimu akenkan wo mufin se na no ateye no obetena ho so obetena adwom no okasa no teacher nana osepe abrante no eka asem bia kaniba ense se wode na no eka se sebe chami ni tumi se otu hene no osi hene yo chami ewo tumi mroso so si hene etu hene na omfa ono ani tirimu ode Asantema tumi ena ode yesa ansa na obeyesa no so na mo ankasa na mo de aba yetia ena mo mukoyi mo hene ena mo de na baaye ena mo ankasa mo ansa ansore se mo hene na mo yi no wonka abusua ho wonka adehye ho nko obi ba hwem mo akro ya na mo de baaye ya sa mo amote ho a mo se mo ye offense mabunu no mo ka ho ena mo ka otumfo ntankese se enipa no ya yi no omfata na wo ka otumfo ntankese na abese ho ana hwehwemu na obetimi ahwehwe wade mu a ade na wa wantena ofie ahwehwe na akoka otumfo ntankese se ono hwehwe mawo no hwehwe mu mawo no wonnim se Asantema mu no otumfo etena sese odi asem a efiri nkuma mu na afraba esoro na beduru soro ho no mu a eho ye Supreme Court na wonnim se Ghana mpo ya enya Asantema no Supreme Court kasam na ukoyi ano a anase wawie no ukoka ho asem a enye contempt nana ya nana ankra mame musa asem we ebre ben ena wo se mabunu esole se wo mu ti atua anase wo mu ye kire anase wo mu de wo mu ho ba ahensem mu ebre ben mabunu de wo mu ni tumi wo ahensem mu kura ahensem ye politics etise amanyosem na se obi ye babunu na opese bibi ikoso na ahensem na owura mu a di se ordinance nsem ne dan mpanimfo bi ama mpanimfo ne kirekire ne mu ekire na de sese wo ye enye se ofiti as me ye babunu mati atua enti me kwakwa ye kire emra ne amamre bi a nkire sa enti
ɛno saa nneɛma wei ni nyinaa yɛ amammerɛ ne amane a Opem so. yɛmpɛ sɛ yɛbɛsua anaasɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ ɛdi na ama saa nneɛma wei nyinaa ɛkɔ so na nka sɛbe kɔfiri kwa mu deɛ wona wobɛkɔ akɔware te maa mu hu no wate aseɛ ɛti kani kwan sɛ ba saa nti saa mmabu no sɛ biribi kɔ so a momu ntimi mfiri mu pɛm ɛfisɛ tumi no ɛwɔ hɔ no tumi no ɛhyɛ obi ase tumi no dɔɔso ɛwɔ obiara ne ne deɛ ɛne ɛwɔ baabi obiara deɛ kɔpem na mmom yɛwura ɔpem so ɔno ne tumi no ɛboro asantema nyinaa so na ne tumi no nso ɔnwieɛ ɔnya nwie ne tumi no koraa ɛfisɛ asante ɛɛtrɛ ɛberɛ nyinaa de foforɔ ɔba nsɛm foforɔ ɔba suaho foforɔ ɔba ɛtitam bia na ɛsɛ ɔnya tumi a ɛkorɔn ne nimdeɛ a ɛkorɔn na ɔtumi de aboa asanteman ahemfo akyeame ne nipa ɛwɔ ne man mu nyinaa no na mpo ne mmoa ne ne nyansa ne n'adwene no ebi mpo atra akɔka aban a wɔte akonnwa so ɛno na ɔkan ɔse wɔpere mpuntuo ne nkabomu ama santeman ne Ghanaman so ate enti saa na adeɛ ne tie nti ɔno no ne tumi no ɛni ano ɛnya nuru baabi a ɛsɛ duro koraa enti saa bere sɛ ɔkɔfa ne ho tan sesei anaa sesei a sɛbe wana abɛbrɛ nti mefini bi a ɛwɔ hɔ wokyia me a na ho te sɛ wo so me ho yɛ no matamfo na ɛbrɛ na obi ada fam nti wobɛtaa no wana abɛbrɛ ɛfisɛ woka kakaka woyɛyɛyɛ a ɛnkosi hwee meka wo sɛ wotie ɔpem so 104.7 amammerɛ ne amanneɛ ɛna wasogu so a wotie no ɛnɛ yɛ memenda na memenda nnwummerɛ biara ne yɛde saa dwumadie brɛ wo ɛwɔ ɔpem so 104.7 ɛbɔ no nso pɛpɛɛpɛ a na menim abadwafoɔ yɛagye adwa ne yɛde asante amammerɛ ɛne namanneɛ abrɛ wo sɛdeɛ teɛ ɛne sɛdeɛ ɛsɛ na dwumadie yi ɛyɛ anwumakuo ahodoɔ bi ɛna aso yɛ asene ɛne ɛtumi de ba memenda nnwummerɛ biara ɛwɔ ɔpem so bolingo consult wɔnom na de twi adesua brɛ abrɛ wɔ ɔpem so 104.7 ɛdwoada yawada ɛna memenda biara abrɛ a no wɔtwe abɔ na bolingo consult yi wɔn wɔ bia bi wɔ abɛɛfo ntentanfidie no so a yɛfrɛ no akannews.com ɛhɔ no yɛtintim nsɛm ahodoɔ a yɛde yɛn twi kasa kronkronkronkronkron ɛna atintim a kyɛ sɛ wokɔ na sɛ wopɛ sɛ osua biribiara a wobɛtumi asua wɔ hɔ saa bolingo consult yi so wɔdi dwuma ahodoɔ bebree ebi ne sɛ bi a woyi sini na pɛ sɛ wɔde kasa foforɔ bi to aseɛ sɛ yɛ Swahili Brɔfo French German kasa bi a pɛ sɛ wɔde to aseɛ biara no bolingofoɔ bɛboa ama wɔde kasa no ato aseɛ akyerɛ saa yɛkyerɛ n'ase akɔ kasa ahodoɔ nyinaa mu saa na bolingo consult yi sɛ wodi dwuma bi sɛ bi a wobɔ dwa na sɛ wafrɛ nipa firi amama ahodoɔ nyinaa so ebi mu nte kasa ne kasa ahodoɔ mu nipa nyinaa na ade wɔn abɛhyia a wɔn bɛtumi aba na wɔn abɛkyerɛkyerɛ kasa na sɛ wɔ sɛdeɛ obi bɛka no biara mu ama obi biara ate aseɛ sɛ obi busa asɛm a ɔde bɛkɔ saa kasa no mu ama obi biara ate aseɛ wɔsɛ wobɛtumi afrɛ wɔn ɛwɔ WhatsApp so anaasɛ wobɛtumi ato wɔn kra wɔ WhatsApp so no so wɔ 0502960 485 0502960 anaasɛ wobɛtumi akɔ www.bolingoconsult.com ɛhɔ so wobɛtumi ne wɔn akɔdi nkitaho saa nso na Nikora paint wɔn na di paint mu asɔɔto aba ɔman yi mu a kane no obi kane da ho a nsuo tɔ na wi abɔpɛ a kɔla no ohun no biem uduru hɔ a wɔ no ɔkɔtɔ paint no na n'ahosuo no yɛ tuntum a onim so tuntum no tɔ yɛ so ne nsuo abo na ama na yɛ sɛ ayi no enso wɔn enti wɔ kyerɛ a na abeduru hɔ a ne fi ebro no so a yɛsi fie tuntum bi na si ha me begyina ho ɛso na agina dan na kyina ho enti sɛ wɔn pɛ sɛ ofie bɛyɛ saa kɔ Nikora paint wɔn de paint mu asɔɔto aba Nikora paint foɔ yɛ kan wɔn wɔ Amakom traffic light wɔn ne Kumasi travel and tour ɛne di nhwɛani mu wobɛtumi afrɛ wɔn ahoma yɛ didi so yi so 0248 330039 0248
330039 anaasɛ wobɛtumi afrɛ wɔ mu 0247 490694 0247 490694 na ne boringo foi adi Nikora paint foi adi nkita ho Nikora paint omo na di paint mu paint pa aba saa nso na opem so 104.7 efiri dwada kopem fiada ebo no ndu pepepa ye de masam ebrew masam opem so no ene say wutie din no kura wo se wasam asam be na ehaw asam be na etetew wakoto dan bi ene obi sisi waje usika aje usika so o ma dan ato wa ma bi obi aje usika so o ma dan han wa ma bi wakwawale woni ukuna ye japade ukunu usisiw woni oyira ye japade oyire se ne Ghana mra no e kire se wunya de a eye ono oyire ne o ma de anti wono so so ofa kwan bi so atetew no waje sa japade na firi onsam fabra masam so o opem so 104.7 efiri dwada ekopem efiada aha ne ye ni asam njojo obi ye to ye bo ase ene ukom na wo wi ade odi fo no kura wo kwa no aso de ode ne ba ye ne nsa no ahu sampa asam na ye kan no ye de ato de da ti wo betimi afre 0546435668 ana se 0244729062 0546435668 now the wasam aba atiefo aha ye opem so 104.7 no nwotwe abapa ho sima adwasa enso na chese wohwemu a akabe se sima adwonum yensa pepepe na nonkro abo ene ewo amamre ne amane so no ye fa ensam a esisi na nsan ewo nkronkro edidi nkronkro wa Asantema mu so se nipa binom emabunu binom de mra ene amane ene amamre ehye won sam se ene se de wo mo ka se ahenie etisa abato me ka kirew so kotena kuro bi so a no ahini wo mu a wo ye hoho ene ohini na busuafo na ama ba bi atena teacher nya sa ne te etisa wakọ han dan na fie wura ne matim eni na busuafo tim ne ama adan ne bia han no atena fie wache wo tena fie ho cha enche se fie wura wu a wo na abekire de obedi ade se du foche dan so dada ntimi na ne danchem enya wo na abekire fie wura se fie wura wudi a we ene wo so odi ade eya busuafo no ene wo so tena se no hu de obedi ade no wo abefre no me fie wura yo na etie office for mantie no so mo kan bibi se wo mo ne si wo mo hene obi ne si ma wo mo obi a ni ho a wabesi hene ma wo mo pia enti no ene obi a ni ho a wo si hene ema obi wa Asantema na emmom basa bam wontwi bam de a ene wo si ma wo de wo yem wo de to de da bi ena asie ewo offense a de esese wo de to de da no wo de ato de da enti mo obi nya obi adwene se ara yesi amanyina esisi ye nyina no omote se wontwi bi asi ho ama Asantema ya ka se ohwehwem mo de ena mo amode baaye ena ye kire mo se wontwi na aba mo nti ye ntena Asantehene ntena se emma ekuro ne mo nti wo de to de da se be ya ema obi mfa sika enko twetwa mo obi embo kuro no emmo man no se sasem no ana mo busa no mo anwene ho mprenu ne se mo na mo si mo ade o ena mo anso ne yasan mam kwa se mo ngozi ohene ye koduru ba bi no wanga se mo de mo de na bae no nya ne kwa no wo muntimu nkofa ekwampa so na mo mfa de sesa mo de na ba emra obeyi mamo teacher nti wonim nipa ho eho asam si ye nyina eti hobi wo mo di wo mo busuadwi abae no enipa no wo mo di ni hyemu no okọ aya asam trodo we nya asam a hwe
abusuadwi a yɛse abusuadwi yɛse wo maame anwo a wanwo dabi wo de hia dabi wo maame anwo a ɛnyɛ de hye no wo maame no a wɔwo no nyɛ ɔna wo wa wanwo na wo wo abusua no yɛde wo wura mu no wɔnkɔ saa ayɛ te sɛ toa sɛ wonya si no akɔfa biribi na wode hyɛm na deɛ no ɛnkɔ tokuro no mu na wo fɔ so anasa ɛtɔda bi so a yɛa na nkurɔfoɔ adwene yɛ ɔmo sɛ ɛmabunu yɛ ma ɔmo nkasa bi ɛnte saa ɛwɔ santemam yɛyɛ ne sɛ mowɔ baabi a mokasa na ɛbɛpie baabi na deɛ ɔda mo ano no aba bɛkasa ama mo nyinaa enti ɔhene yɛnhyɛ da nni mfie yɛ a ɔhene bi adie ɔhene wobɛtumi adi mfie bɛyɛ sɛ aduonu wobɛtumi adi mfie aduɔtwe aduɔkron mmabunu ɛwɔ ahenni no mpaa ɔmo wɔ mpaa ne nyinaa akyi no yɛsan ka asɛm a yɛse momfa nkɔ mo fie mokɔka no wɔ mo fie ɛfiri mo fie a akɔ mo hene hɔ ɛfiri mo hene hɔ a aba ɔbrempɔn hɔ ɛfiri ɔbrempɔn ɔhene a ɔyɛ brempɔn da no a aba ɔman hene hɔ na ɔman hene aba abɛgyina asanteman anim aka adwene a ne kuromfoɔ ɛseɛ mabunu no ka ho bie nti ma obi mmɛyɛ n'adwene sɛ asante no ansa na asɛm bɛ yɛbɛbu asɛm no na mabunu deɛ ɔmo nka ho yɛ ɔmo ka ho ɛfiri nase ɛbɛpem soro mabunu da biaa ɔmo ka ho nti nyɛ sɛ woka ho no na yɛayɛ wie no na wasan akɔte wo ho sɛ woyɛ babunu nti afei na wobɛyɛ wo deɛ yɛni biribi asaa deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ deɛ ntira a yɛsi abusuapanin ɛne sɛ wowɔ wo fie no a wɔ mu no ankasa koraa no wone wo ho obi na hwɛ wo soɔ nti wofiri efie a nsa na waba kuro no nso obi na hwɛ soɔ nti wopɛ sɛ woka asɛm kyerɛ nyame a ka kyerɛ mframa woka w'asɛm kyerɛ abusuapanin a ɔkɔ ɔhene hɔ a ɔno ɔsi w'anan mu wɔ ɔhene hɔ abusuapanin biara ɛyɛ ɔhene atena nkonnwa ɛfoɔ no bi ɛno nti woka w'asɛm na ɔhene no kɔ ɔbusuapanin kɔ ɔhene hɔ a ɔbɛka saa asɛm no ɔbaa sɛdeɛ ayikuro no mpanimfoɔ kɔhyia yɛ ɔmbɔɔbɔɔ ho no ɔbɛba bɛbɔ amanneɛ sɛ asɛm no aka no mene kɔɔyɛ no ɔmagye atom na ɛnsɛ sɛ kurom hɔ mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛwɔ hɔ no ɛnso ti kuo na ekuo no ɛkwati wɔn obiara abusuapanin na wɔn yɛ deɛ wɔn pɛ sɛ mode nsɛm fa mo abusuapanin so a ɛne na broni friend sɛ discipline anaasɛ bibi kyerɛ sɛ mode ahohyɛsoɔ ɛna ti kuro no mu na biribiara ni hɔ a mobɛtumi ayɛ a ɛbɛkwati mmara ɛfiri sɛ mode afa abusuapanin so na abusuapanin koraa a woka saa asɛm no akyerɛ no no ɔno wobɛbɔbɔ ho ansa na wakɔ bɔ amanneɛ wɔ ahemfie sɛ nana sɛ mmeranteɛ no ɔwɔ kurom ha no deɛ ɔmo dwene ni o na maakɔraa bi a ɔno mene no ti fie ɔka sɛ ɔkɔɔyɛ no anaasɛ ɔkɔ abɔntena sei na amanfoɔ ɔka na asɛm no aduru ahemfie na sɛ ahia sɛ ɔhene no so ɔkɔ na ɔkɔbɔ ɔman hene amanneɛ a ɔbɛkɔ na ɔman hene nso so hia sɛ ɔde bɛba manhyia ahemfie a ɔno nso de bɛba enti mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛwɔ asante no wɔn nyinaa ka ho ɛna ebu ɔman no na deɛ wɔn bɛka biara no eduru baabi ɛsɛ sɛ eduru nanso so ɛno nkyerɛ sɛ otumi sɔre ɛka asɛm ɔbrɛ a ɔbusuapanin nim ho hwee anaasɛ sɛbi mmeranteɛ ne mmabaawa no ate wɔn mu kuro sɛ yɛn nso yɛate yɛ kuro na yɛn nso yɛtumi yɛ deɛ ɛpɛ ɛwɔ kuro mmara biara ni hɔ saa ɛwɔ asantemam ne akanfo ama baabiara ni hɔ a mmeranteɛ ne mmabaawa tumi yɛ saa ne wiase nyinaa koraa saa ɛfiri sɛ baabiara ni hɔ a yɛhu sɛ mpanimfoɔ akɔtena nkyɛn na nkwadaa ɛna ɛbu man mmeranteɛ ɛna ɛbu man mmeranteɛ ne mmabaawa nyɛ biribiara ebi nsii da nti no ma obi nyɛ n'adwene sɛ yɛduru baabi a yɛ mmeranteɛ no yɛafa ɔman no abɔ yɛbo ɛna yɛbu man no mobɛtumi ayɛ a ɛnka mo a na yɛde bɛma mo sɛ monyɛ monim yɛ nti ɛna ɔmo anim yɛ ɛna ɛma ɔmo yɛ no
na wo abante wo biribi a wo ka ɛwɔ baabi a ɛsɛ sɛ ɔka no na akodu baabi a ɛsɛ sɛ koduro na nyɛ sɛ wo fa mmara bɔɔbo atutrasɛm ɛne aniamɔ ho sɛm na ɔfensofoɔ ɛyɛɛyɛ no na obiara ni hɔ nom a sɛbi anya do wɔbɛta saa nsɛm n'akyi yo na na on de tie ne sɛ ɛno nti na ɔdoma nko adawro ma ɔpem so ɛkyerɛkyerɛ nneɛma saa kwan wee nyinaa no ɛmabunu no wɔ hɔ a wɔn ka yɛ ho wɔn boa wɔ nneɛma mu nanso saa nneɛma wee nyinaa no wɔn nim ho nimdeɛ nti afei ɛna yɛgu so a yɛkyerɛkyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obɛhu sɛ ampa mewɔ m'asɛm ka na mmom asɛm no memfa me bo so ɛne ɛnka na mmom wɔ baabi a ɛsɛ mede m'asɛm no ɛkɔ na mmom wokɔ ne sɛ ɛnyɛ yi a ɛno na afei sɛ wobɛyɛ biribi a nnipa no a wode asɛm no kɔmaa no no a woani ho dwuma no ɛno deɛ wotumi bɔtra no kɔde ɔso kyɛn no hɔ na akɔka w'asɛm kyerɛ no so sɛnea ɛbɛyɛ a nneɛma bɛtotɔ yie sɛ ne yie nti ɛna wopere sɛ biribi saa nyɛ dɛ ɛmmra enti yɛmfiri yɛ pɛ mu ɛnkɔyɛ biribi nti nnɛ yɛmama bunu ne wiase nyinaa te aseɛ sɛ wowɔ maa mu anaa wɔ fie anaa abusua mu anaa kuro mu ne sɛ biribi wɔ hɔ ne sɛ kyerɛ w'adwene ɛnkɔ yie na wonte ase na apɛ sɛ ohunu mu a fafa mpanimfoɔ a wɔn nim de so ebisɛ deɛ wɔn ka ne deɛ wɔn yɛ no ɛno nso bɛyɛ nsɛnna hɔ ama wo ɛma na so aba abɛto ɛsɛ bere bi bɛduru a wo nso so ebi a wɔba bɛtena akonnwa so obi bɛtumi asɔre atia wo saa na ɛnyɛ ne kwan no na nam sɛ wo abɔ kwan no ato nti no na da hɔ nso yɛ dɛn ɛtwɛn wo ɛde nti yɛsrɛ mmabunu no paa sɛ deɛ wɔn ka ne deɛ wɔn yɛ bia no ɛyɛ na mmom amammerɛ kwan so no wɔn mfa baabi a ɛsɛ sɛ wɔn de wɔn asɛm ne fa na ɛbɛduru baabi a wɔn pa a wɔn akoma so bɛyɛ dɛn ɛbɛdwo soɔ. na wɔn ka biribi sɛ yɛfrɛ no sɛ wɔn hemaa sɛbi ɛnya do yɛ akyeame ɛde n'anim atwitwa yɛ ɔyɛ hwan saa ɛyi sandeman ɛna de tumi ama Asantehene ɛna ɔde yɛ adwuma na wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wo deɛ no deɛ ɔno ɔka ho anaasɛ ɔno ne Asantehene no ɔno mo deɛ no yɛ a ɔka ho no ne sɛ asandeman nyinaa ɛde wɔn adwene ɛyɛ biribi a mpɛ sɛ mo kyerɛ sɛ ɛtia mo deɛ sɛdeɛ mo adwene yɛ mo no no a na yɛ sɛ ankɔ yia sɛ yɛde mo ani atwitwi fam ɛnyɛ saa ɛna teɛ sɛ mpɛ sɛ mo hunu sɛ sɛdeɛ mofa no sɛdeɛ mofa no no deɛ a ɛnea momfa no saa na momfa no saa nso a ɛnkɔsi hwee sɛ nti no sɛ ɔfe so nso nkyɛn santeman ɔfe so nso nkyɛn santeman ɛwɔ mu keteketekete nti no sɛ biribi ni na sɛ wɔn no huri gyina sɛ wɔn de abɛka santeman ho kumaa bi abɛka santeman ho ne sɛ nti no wɔn ne yɛn santeman ɛmfa wɔn ɛnyɛ susudua yɛmfa yɛn ni nsi wɔn so yɛnyɛ ne saa wɔ santeman mu santeman ɛda hɔ no ebu obiara ɛyɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɛyɛ ma obiara na woyɛ ɔho sɛ woso kyɛ santeman deɛ a ɛneɛ wonkom santeman bɛma ɔhu sɛ woso koraa wosua atiefoɔ ma ɛsɛ sɛ berɛ no yɛ ayɛ berɛ ma aka bɛyɛ sɛsima du na nɔnkoro abɔ ma yɛmmie kwan na mate atuateɛ yɛmfa ntena ɔma mu